Case number 1. Na sala na bema o de sela. Away. Safo Ansa Dennis. No free buy Boshay. One wabo ni kwadu Ade Sandra. Ono so we asokore ena Ben Yamwa Amos. Asebu Cape Coast. Ko! Araba. Oda yinko. Osa ba anaba. Eja, ete say Boko man. O buy show isu aye o Bible Quran. E bi focus ya kasa precaution apuni bodu apede. Me pe Bible. O kon ya sole. Na me ko SD bese si e de me nko. Wajai. E bi se case ni si enti mo fie. Yonkodo. Bi akoye. Yo, Ellen asole ba. Yo, yang entie we de na de wonam wada woruma. Ka chire Je de me na ma wie ne se eye 2014 nim. Ana ababa wa ye fe no Ade Sandra no ko school Adventist. Odinyi nsen ba se me ne hia ena penti onima fafuru. Na ada wo de one na nkoda. Obi tutu ba bia between the nyin sabre. Na me na da ntimi gitum. E ma ne wofa ene ne maame. E de betu abuso ne no de akora ne maame. E se me ne ntina. Satam na woni ntam atwe anya sen. Mfa nse 5 months. E no ba so onyem. Ana obai so onyem. Satam na nyin sen wo ho ana no wawo. Na e wo ho. Okay. Ana obai me gitum. Timene ne tina ya ana medine ko Krobia ye friend Senchi. Krobia ye friend Senchi na medine ko hospital. Eastern region. Efijase ho. Timedine ko na menua bi ye nurse ni wo ho. Ana medine ko chia ne se meyiri ni o. Enti mo ho ana saata na me afi na me su adwuma. Me sinti me ko takwa. Mo ho na menua ne frɛ me sa akwadwo. Wa so dem nyina frɛ owusu ansa. Na ede na oba adene ba se wo yire no. Edi na wom ne Ben Amos. Ne number no so nye o number. Ana mebusa o ba ne maame o ka kire me se onye mu no na wote ne wo fa nche ne ko school nti wode ne wo fa di na yeye. Ana metwa akire. Nti 2014 no wo ye no. Be ma fufuru din. Mene ne te ho 2016 ana ye wo second born. 2019 ye wo third born na no. Ni na so nye ne ho ade. Menye ne ho ade. Na wo nua ba obi ya ne se be wo de. Aya mudi nsem hunu papa. Ana ne wo fa da bia wo frɛ me ya no obo me kwadu se me na mama akora na nko school nti me ne ho ade. Obi ba wo secondary school ne nanyam. Nti 2022 na me koy ya ye nua na me sa ko buntinfu na me ya amanfo adwuma. Wo ye da adwuma. Mesin. Nti mo ho ana ababa obi e ka kire me se wo hu ade o me ho na me ho ye ne mo bonko nka. No no e konfo na we mala. No e madamfo. Nti ma mi suro yi. Ana ka so de me mpe kwense mfamre no. 50 pesos. Ana me diska no koma na o ka kire me se anka mini na wotwe mienu nka mebu. Nti o kan ne hu bo me. Ana me free bontifo obesen kwa so. No si die nti na wo be wu. Wona wo se eno aso o ka se mewu. Wonye obi ahye. Menye obi ahye. Abranti a wo ye mesin. Yetimi fro ka sanse hunu e kire na no abo huma. Waja adwuma ne ye. Mo hawo. Nti me ko fie no. Ana me frɛ sɔfo bi wɔ manso keni agu ka kyerɛ no. Ana o yeso ye program nti obɛfrɛ me nti oba ne te ye no. Me yire sɛ wa. O te ye no me wɔ hɔ ana oba yɛ sɛ wakɔ baabi. Na baabi a wɔkɔ ye no sɛ me mɛkɔ de a enipa ne sɛ ebire bi atwam. Me ne ababa wa bi ɛhyehyɛ sɛ me wal me na twempama anwa nti ababa wa na de makogya baabi. Ɛho nsɛnsɛm bebrebe. Ɔbɛya na wo miɛnsen. Ɔbɛya me ne na wo miɛnsen. Ɛho nsɛnsɛm bebrebe nti ɔkan no. Na ehu abɔ me na me pese me kɔ no de to me maame anim ɛso akɔsɔfo bi wɔ na maame yɛ sɛ me nkɔ me kɔ na yɛ malam bi wɔ na ɛkɔtena me bo antrene me yɛkɔtena bosum bi anim ɛkasa kasa yɛ akeka sɛ me nka de me pɛ ana o me yɛ akwankyerɛ nkra ɔba na diska ne baayɛ ana me sɔla homa kyekɔ yɛ awo de wo wa yɛ nyina zie fo ntu anse me kɔ yɛ akwankyerɛ no 1 week pɛpɛpɛ na ɔba ne fa akora pani no ɛde ne tu kwan wa nkra me no gya nketo na ofie nti okoye na onua pani be fa ankra no ana me fe no fon se onua ekọ wa ankra me no okọ hen de okan se so okọ central region ana me frɛ se wa na mu ese na hemfa na okọ ankra mo se me wotafo ana me se wo si sa se wo house wo ha na se dia se na mo ka kire me ene me ne no me yɛ ntɔkwa wo fon so nti me record no me fon so si ye okọ bai no nkasa me ho to obai na me kɔfa ne fon ana me yi ne lock
me fa phone no me fa ne phone no ye na fe na ma hunu number kro na medical true caller me hunu number bi wo me phone so number na waka se ne wo maternity book no waka se ne wo fa no me hunu number no ene ne messages bebrebe ne akra ne pictures ana me bowura sa account nim timbowura na audio bebrebe wom any pictures bebrebe nti me hwehwe messages ne ma hu se be na mo emo so no ma me ka che me se ne wo fa no enye no kre akra ne papa ono ho no ko Cape Coast no first one no is akra ne papa first one no first akra 2014 no o ka ma sema na se sa akra ne papa ne sa brantie no enti mimi hu ye no esa ansoro ma me afiri ntimi ba no odi nyinsa betra wo so ama wo wahye no me Fred odi o ma me ade no ana mde to nanim se asebi se ni se be manche ni mu se bia ne ba na de akra na komo obi no anse me yeso mra fi ni nkomo enti mi wofa ana kirechire mu kire ma me no me wofa ye se ma ye misina de ndese kan me ne abusua ne tena se ka kire o mu se asemi se ni se enti ni kwan se kan fiti preko pefrem se o mumna ni nkomo enti on ba ye tena se ana oba ne gitum esa akra na nyame ba enti odena komo papa ana me ye se de mate e se ma ye ho ade wi enti mi de minya o enti sa de abema ne mfa 30,000 emefa akra no ne so nya dena kwa komo na wi enti de on fa me pata me na de ye ntena se na me hwe nketo na aka no ana ne mamne ne wofa na ba nanka ode ne kwa na wasan wale na aka me asa na ma ye ne ho ade wi enti pani na nya me ba nketo na mienu wo ho na no ade na guarantee na wo pa chese mienu no guarantee be na wo se no so ye wo ma ene ejiga na kwa die ne so ba tumi ye widi sem say dia e die na guarantee se tu ni so ye wo ma eti se ode we be kwa na be wale ne dia piska na mienu no aka ne yom die ni why bra eno na be boa nenge sa wo ha na dako ono obi asan ba se no so ye ne ma no wa ye nkwase adwuma tena ono sere na wa pantan se da fie abusia ne gitum we no mo fra brand and to nanim ano nso ka de wo so woka timi de mene ne kasa bia na me record no woka ni nyina kirechire omo nkomo bi ne gusu yi pa cha na omo nkomo na na wo sa kwa metwen ye no ha bra na on person mo san akura ne din wa change akura ne din na on person mo san ne din de be ma ne din ne e mo so de je de manase me to ne safo eje be mpa manase tuna mo san de be ma ne din na aye abekwa me da so na oba ne to na minim ho hwe home why bra home English translate na mi gender idie yen kaya sem no kase kase etu se waboka sen oh that time ne de man se sene sema boka san se me kase me wale oba ne ntino yani open papa me ye se ne be yanka asem to be twanti ka be man in 30,000 mra 300 million emra family on fire den on family na de on fam patami na do no se akra no pen oh so oba ne de na kwa akoma no ga ne de akra ne ko ode ne ko da ben ode ne ko e ma boy ni twitwa pictures oba woni be mate ana mini mu ho hwe ntina ni o mu nkomo ni nti ye frɛ be ma no ogi tu ana on so kyerɛ ne ba o se ba ne ba ogi tu mu sei o se ba ne ba na de ma ne ba ne se ono no wo Cape a oba school kumase na ne bra pani wo kumase asei oba na ne bra ne te no onu nua ketoa ene oba na no se wonu oba benya onya boni bia de nem o yire na adi boni wo yire na adi uboni wo yire na adi uboni ti so aka so mle 300 million me menti ase because one fa baby ankoma ne fiti ase na o ka so onwe no waka se wonya ma hu biem ena wo abetira be ma nti obeda hu se sanyi se no na wo ho ana ase kopim 10 years a wo de akola aba wani abri so mfa kra ne nkona wo de mo nwale na mo hwe mo ma wo nso adwuma wo se satan na me ka se satan ma ye no ho ade awie ana me ne tie nti se na nka etuo ntwa ade na etuo twa satan na nka asem ne tuo ntwa se wo se pani na nyame dia nke to mienu wo ho nti se die na asi ne kra kra yes ni se be ma ne gitum se ba ne dia se ba ne dia nti wo de se ya me ma hwa akra ne mfie du a ene bi a ye de akra na bre no be pata me nti no so be ma asai
okay so the oyo ma me 27,000 270 million and asompe o mijitum mijitum no ana o frame me say obeba obefiri kepu aba na nkonya busa no boy no e di adwuma minim obeni abusa me ba betena ase na nka wasere no akwa da ase se bia asem sense nyanto ase ana ase antwe ni twan ana o send 5,000 Ghana cedis ebesi oba na wofa so ana mo de beja eye me maame askore man hema o hema so me maame prekope enyina abusuan baako enti woni baaye no asem no o sinke ntwa kira nkam na oba ne ntra na omo no kwan ejigina mi so ma menya awale na omo mpesa ade no ofie enti o so sika ni mu edi no ho nansa ana o de bre mu ofie o de be no yesa me mfra maame owo me no me dance ni ana ohema achia me eso ka ho me da mu ho ohema diska ne share me nsam na na oba ne bowura da mu ho ana obeto shinap no ene me ka woni msafo atotwene ye askwale so onwale bi eso onwale bi askwale man hema solid freedom di na chi friend wan fi no ana okoye ana na ye se me nsam fansa no koma no ana mka se da bi nana asem isi ensanwe ka wode aba empre 9 ya wade pa no wompew me sa de kwa na se aha jai na mintimi ni nyai ana me je nsa no wompew mpo oba nde so mpew wa kire odom o mu amente be ma ne nka mente abusuani bia so nka ana akra ne so amode ne ko akra ne so amode ne ko ana mesusu hu kire obi a no oben oba ne kakra se ebre bi atwem obi ka se mi kire me se me mitira yi na nka me bi braji sasem fili nko yani ma me ba na oba ne de me ko ba bi eso fi na na ekume ana me kire nipa no ofre no ni nipa no ofre no wọ́n ní kasa wie ní nípa ní nímme tó yẹ asẹ́m ọbẹ̀ka ní sẹ́ o asẹ́m sẹ́m sẹ́ ọbẹ̀ka ní ọba ní de ọba ẹsẹ́ wọ́n de bẹ́ẹ̀ ma okunu ní ba ẹsẹ́ okunu ní adwuma sẹ́m ìtì mi mọ́ ho ban ma no. ewu wa adwuma sẹ́m. mi ma adwuma sẹ́m ti tó wọ́n kasa wie na mi sẹ́ ní ẹ̀yẹ mi àná ọ̀sẹ̀ mi ní wọ́n ma hu o ana mi sọ ọbẹ̀ka kyerẹ́ mi sẹ́ mi ní ọbẹ̀ bi atwe mpena pẹ̀n ma anwa ọba no na saa ọba na ẹ̀dẹ́m akọjá nsuo ẹni abosom sọ ma mi nye yi obi kuma firi hɔ ana ɔno sɛ daabi me oba no ka kyerɛ me sɛ okunu adwuma asɛm ti me mmɔ ho ban ma no ɛne so ankɔyɛ obɔne bɛ sɛ na me nso minim ho hwee ɛnso ɔboa wo akyi wɔmpɛ na minim ho hwee ayo so ɔde me kɔ bosom so ɛno akyerɛ yɛ sɛ so a me nti obi anka biem enti me de na nka me pɛ sɛ kɔ ɔbaa no ka me twe no na ade korɔ kɔyɛ ne bosom no so no sɛ ɔyɛ ti a me ho so ɔyɛ yɛ ode ɔnkɔ mi ti mfiri na seɛ na afei so bɛ ma no ɔbɛfa no bɔ wa maneɛ wama maneɛ ɛna bosomfo ne ka saa asɛm ne kyerɛ wo no na wo yiri ni gyina ha wagye atum sɛ no kroko yɛ bibi saa sɛ wɔnde no oni hɔ de na mo ba na ɛne kɔ sɛ obi na ekume ɛyɛ asɛm a bosomfo na ka kyerɛ wo sɛ bi wonya ntie mfi wo yiri na no so ɔyɛ nti agye sɛ wotie sɛ ɛyɛ no kora na sɛ ne kɔyi ne ti na deɛ wo kan deɛ asa wo de asɛm na ɛtɔ no so yesu ani hɔ ɛne yɛ ntie bibia nso mfiri bosomfo no hɔ wɔn deɛ bi kyerɛ sɛ asɛm bɛ paa na wo de bae asɛm ande ba sɛ sie de usika no aha 5,000 ne way when they wage ye didadada say to ko 2 years ni obi aso mfiri obi aso nka ho hwe say again no ne bra no ne te ana again do wa sokore ho woni ni ntam te manya sei at November 24 satan no den sane bai to te ne baby na mtin baby nti enkura ni sika na bi ohia no afra me o ma me de akon o ma so na ehima bufo dia me mfini san se me hu se panin dia ne baaye no ye ka ho na do no na onnanya asem na o ma de o mfa ho be o mo mfa ho hwe e se panin dia ne baaye na ye tu ho anema busuani bia nsimi fie biem na asem e kan so ma nyantu o mu bia obi ansimi fie biem no timinim de besi a kire se bia nketo ano o mo so benyini na fa se mo fa koye DNA so oba tumi di we di wa koye DNA no watumi anya komapa e de ahwemienu no se we mu die me ma na menyi uyiri ni ebedu dabi no abrante e be san ba se wo se we nu no so kora ne ma ne wo mu ti ese hwan ne e frɛ no bra na wo ba no ne ya ende wo no discount scan wo no oba ne e frɛ na nye bra no wo gi ni sika wo no ne ba de endo da koma be ma na nye do disca ya koma no na akra ya koma no ne e frɛ no oh me pacho doctor say omoja so ate ukokete so awo na grofan wa sori udua so di grofan ni bi na nonom na ho be ye kam ya enti nonom ne ye kam na de nyame ya dom o di grofan ointment ye di twitwi ho nam dua no no watumi ada say form na ho ato ye digital ba center for nsa no adwuma
yɛnya no abrante no your friend is simple ben hello Yes. eja ben ma he Yeah. pa cha te say Me hoye. me pa cha your friend me wo hini ni me ye adwuma o SOMPA TV so Okay. Me wo your friend is saying 1 week celebration as. Sima me gina ye na no friend. me sra wa gina yie na asem o eda ha no so Okay. mo de ai ben mo de ni photo bai me pa cha digital about center Any a dear bar. hello hello Hello. me pa cha ben na wo ka say me pa cha ben te say yo me pa cha wuni ma baba wa ye frɛ no Sandra akwada na wode ne bere wo 10 years ago a mo kan ho asɛm gi tu mu sɛ akra wanya 10 years a yede ne bere wo a mo kan ho asɛm a wo yɛ sɛ no korɛ wo betua papa ne sika ma no no ɛde na akosie oh shama me me tie o oh hello me pacho jina baby ye ma ye wa na wo kasa na wo kan ye nte ba akokora e wa chiri baby wo jina he ase wo di earpiece abra yi wa na em wa ye enu tiri ye ntem Hello. jina faf no fo friend na me de ye nko ye nim wa hello Yes, mama, but don't tell now. wo si me say bla na wo gitu mi so obetua 27000 ama no ama no 5000 waje akola no obi ara ne 10 years a wanya a waje no no da be na adini sika bebre no abrante so obegina ba bi ye anan no yakasa ne yankasa wo yes wo so ye MPB personal assistant ne fa ntia no de fa ye ho ben he Kevin munya na mu friend ye na me de ye hu anim MPD ono wo de ne be frame ono wasoma wo abrampa Malady. hello Yes, hello, mama. ben yamwa Yes, ma. Mrs. say bra na wo yire Sandra wo ne ne nyemo ya wo de ba no be ene ne betena ya ya hwa akola na am na nya 10 years waji akola ne se wo ba waji atum mo kama ne si se wo de be compensate no 27000 na wo de 5000 buy de aka no da be na ade bra ne sika be ma no oui me de asam na wo kan me de Kevin mente why intimi tie me untimi friend call papa na BJ wa he kula nja BJ me hwa asemuni oh edino Abraham pakasa why Malady, enti de na me kan se awura no nyese wono wo fa ne ho adi wo sa asokore na wo so wo no Malady ne ho bi wom se unnim se sebi nyi se wanyi sei enya branch a woni ne ti na de man Malady e wo se yesama na azande mafie Gano no ko kire de ntie wo di san kwase asem ne se nya mbrasa edru ba bi e wo se Malady nipa bi wo ho ye ma de ya bi ekonani asan wo musu wo di nkwase asem e mani bi Malady wo musu ban e ya wo mo de ti asase so no sebu no obi kwanyem na obi mom na emehwe na wasi be ma de otiase no wo ka so Malady enti se maame na wu a abeba na nkasa te ase no e wo se sa ehokora no otimi kokko kirem de kire e ma bibia ye kama de enti a otimi de nyinsen be sha branche e ma sebi Malady me bi de me hawo nyina no se wo free se wo nyem
edi enti na ade nyinsɛn ɛbɛsɛ papa yi ama na gye mfinhyia du ni mfinhyia du wahwa akora ne mfinhyia du na ma lady hwɛ eja ben yamua. Hello. Yes, hello. Pacho me telephone na ma frɛ why? Ya ti won ka wo de kasare, se de na ye ka no. Se no da ben na bra no, enhyehyɛ na mo ye ne ko fi sei. Adam, said you okay, no. Made in Kaima, no, I think 5,000. And the year is said, Sabrina, only about Frano, Mamma, and I kind and chat your day, Munji. You didn't come say me for Mamma and ya stemmer said the makeup in the Panami. And she abandoned, I'm sure, one star in your bear money, legend in the compensation. A moon, there's I think only a very terrible issue. Together with Akolano. And I explained some no quiet, but he said, you was your phone, a mono, Cobani said, Akolano, a branch and a so free, if you hope, the Mamena or Nemo Hono, Sabreno, na Obama me hope, so that I'll take responsibility of Akolano. And the canon so now Akoya dear, or say only Abayano, and Abayano Mama, and a share Sakolano. Ebusuafo no mo na gine mu kan sa asem sika no kan chia de mai ebusua no say omonfa the first face near the enfa man nti ebusua no no ma me a feedback later say whatever amount was left no nke chire no I would rather to say them din kan ma ebusua no me side the ma or ma no ebusua de be ma na omo ye di nyinsen akɔhyɛ ni sɛ wono na nyinsen no me class but enkomo we no Mama enkomo we no enya nkombo ono abrante nnani midi yo eye ebusuafo bi ni nhyɛ de ni mo mo ekoye phone so ko ba ni emu gidie na me de still me de ma omo na nse ko ti abrante ene say papa no ana wo kana semi because ono na yedi ni san ne brain wo de ba yen so oni na tena kakola makola nya 10 years onini may I so much admire your program. The dear me warning Tinama in Tremono, and Minima dear say, ha Adrian. Very personal may pay Udilana a year through. Na Yokanana, Yamakan what ya. Before no, me the guy catch a producer. Okay. Aha, empty Eddie Americano. Me the guy catch you movie. Emma, only friends are by an Ebusiano. And Tawantawa Kakaba or more entem. Maybe I'm communico ye no na I was saying chia said the ya Brewano any Abrantiano, any man Minanga some Shakolano. I wasn't only compensating Abrantiano, it was a conversation about the main compensating or no man was share Aqualano. And a man check that. Mama, and your man ye. Mama Pacho, make a minimum problem be out. And now, dear, a problem, man. But what do you want? Bear me send bread, say, men on them. No shame, you say, nah, Macolana pay it. And some of them say, one of Banya Colana. I was sure Mama, I was sure Mama, she said, you're okay. Me master was seeing you. Them said I would say, "Nen kai nen so so no away." And I watch you. What do you say? What you have to for now? Oh, Mama Daddy. It's the pain and it's because branch now at most of the times, not many no credit for more than. Ben, I will be at your movie. Say the pain and brown and Sabe can see. Because he has shown 10 years and one cheer. Mama, all the kind of star make Kobani said, I said, Nema Fibukrano. The dear Edroni, the Nema Fimino, and Yadia Namikans minimum. It was subsequent later. And I attended the diamond. One castle by a different empty. And you pack to watch it. Which is so been a year, and I'm going to agreement. And I was in the chair say, what she be is good. Dear Cano, the man I remember,
ɛno na akɔda ne ɛna busuafo na busuafo abusua bi aso nsa wɔn wɔn ne ha ɔhini bene wo yɛ adwene but sɛ ha adwene a ɔho sɛ deɛ wobisa no sikasɛm deɛ mɛtumi agyina ase bi aka sɛ mame ɛdi abosome but mame nya botrɛ ɛnɛ yɛ abae 30 minutes time official me am flow with a line me number na me no need to start you pay to na me flow na yen discuss it and ya dey ha me bra me ni adaja me ni obegina of discuss asamo ne ya kan wo de bema na me de bema no wo fa ma na ni e wo ba bia ye bo abra no ye di asamo na ko tietia with the oyini ni so wa asamo na me nti ame so me say let me say wo ka se ne jack so Brabranti and say, if you have a senior damn, oh, but for your dear, Mitini, no aging common. TTA, bra, Abranti, yes, you will be a movie watching, some more could you come off from shopping for you because you are the coming Tassie. Since 2024, Sunday, every 2024, so send me, sit down, friend, book friend, you come over and we need. Mama, Debbie, I say my friend is coming. What's it since 2024 until oh, no. Mama, I know a dear Namini Abeman or something good in race. I make me a chap those times, even in 2025. I do better. Mama, I know dear Menino, just in which because I know or not, and I'm many for. If you are dear or no, Menino, it's in here. But the American so you get need como sabi on se me ma femu se dia me ka se me fresh and oil friend or testing even 2025 for ka se benin ka sa so 2024 no 2025 you din como be bring ah no aya we nti na me so say ye cannot put this because what in a phone so what my you your person wo kire and of me for the time ni so say and what say say ya would say mama mama nene nkasa bra me patro so ni wo kasa wai kasa wo tie o is a jump patro yes please say your name very personal you are kasa ma pawo ogun chew e find the dress e dey here you be afọ ni start no me lay ni o kai o me tu me catch your say o ma catch you yeni plenty and I need yam wo edman no ko be na nti me bo me mo de na ma yi you say bisha anfana ento ichire woni abaya no ntem nsensem nti ko ba ni say ntem ya fra eba eno mu nti na sabi nti de ni ko ni nchire o phone but ebia na mo say sika fem no kwa think about me first ni what else be am no ni ko mo so enya bia eda no ni say de wo ke enti say kwanya me fast wa me ma won saka asika ni bi already I told you na fast finance na me dey here say sika fem na me as a young person when you say I also struggle like you but myself na ya ye no say dey eye me no ntem me ni wunti ene wo chapon na tina asika yo enye o munti but o tiafe eye me ye me no wo say yenti ene o tina asika yo na you buy e ko mo anka myself na wama aye bi sorry me no me yeah esan say every so this okay every so o ta so no wa me ba de ma oba no ofa mo de buy no bia nsi fie ho bi ade ya me ya ne say askori man he ma bu di dwato asi ni so no ye me ma me sen ka me koya abontin su ni ana no sre me ana mo de say scan be si ni so na busuani bia nsi ho bi ma anka me abontin su ke bia me dwen se ma me no aka ma asema se no ana wagye misika adi esan so be ma me ntia me ka ho hwe o sre ma me no asoma ma na odi tu esa ne ba ne me abusuafo no ba ye November 2024 mo dis kan be share nsem obi anzi ho biem obi anka ba bia kire ma me ni biem ni aka ye tena se ana ye ya atom ya wo kanu ni wakata ni in 2025 ko ma woni ni ye started ikura me ka se ni ni blai enye adiama ejan isi ban ye ya de mra na ye dwumo se wo ka ko sisani eja be ko bato premise ebe hawa enu me be ye no nine okay me go so am no ka so ni ba okay enre no na ye frem
Mama, I can assure you, when you are sema between you to I want you know. Mamino. I don't know. Yo, yate, we are born on nine. Why? No, not the same. Jebefree. You will be see. Yes, why? Then it's really guy. I got tenants, couple of it. Now, when I know when you was a man. You really 77 credits. I thought to young child. One child. One child. Could I? Yeah. Near so so. Say, shall we tune in an asa? O try si ati agu se de wane agu mu yeso kwa dwuma kra wuntimi nya dwuma manifa bloki hat nku e hwe a mema de bidie manifa bloki hat nku e de asem talk show second case where the abo wo talk show ni ma ye na me de me so le mpon kom fi my lady